ye twaso na Adom Trotro na ye de twaso na se de Ghana ye sidi afofi na nsia na di efense 1 January na ye afofi da ye di buro nyanso de ba betwom enenso so ye afofi a ye san edi biwu na no na Adom Kasee ate ebonten so ane ye pese Adom Trotro ye ne omanfo kasa hwese ye afofi da na ye adoso ana se wo mu so osomu esen circle anyway circle na asema ye kanyina ene se afofi da ne da nyina no ebete no obohu se ekokoto eye kwasiada anase memmeneda enti ye bisa adehye se so afofi da yi bi ye ekoto memmeneda anase kwasiada na se mpanifo epia no ede kokosi adwoada ene ebnada mu ekɔ no omaje ntwe ene se ene so eye constitutional day a Adom Trotro ya so ehwe gu monten so a ye ne adabafo ye gu ha yi eba ba twetwe eye enkomehya ase de fi mensani fa so eja se eba ne sa afofi da no akwakọ pie mu memneda ene kwasiada na mpanifo twe ede ba adwoada anase ebnada wadwe nkyerɛfa ho ene sen yo ya frame mi sanyako sa afofi da na omo esimi menda na kwasiada omo twekọ dwoada na brana ne de ka me nko amadwe nkyerɛ de a ekesimi menda sa ke mfa ne sa ese ebesia adwoada mu sa ema yadwuma ye ho kyere ye papa ke mo ba mo ho ka se esia mo bo sa obi en kɔ no aba enti mi nko amadwe nkyerɛ de ekesimi menda ye mfa ne menda esi kwasiada ye mfa ne kwasiada na ye nto adwuma no so eja won so ya me de madwen mu no meka se efa bi yemfa efa bi yemfa bi san se ebi si ti se 6 March na si weekend a yenim si school for ene public sectors na nipa ni bi wo ho a omukọ march nti at least o man holiday no Monday a na otumi ahome kakra na ebi ti se na ye call Christmas holidays yi enche ya tena fie sa na ene constitutional day Saturday no na mete so omukọ ye lectures no yen yankobi nipa dodo ankobi na ukotran se be 2 hours pa na the following Monday yes holiday eno de ubetimi ama esi Saturday na ba ne ye important bi important de meka na bi chen bi ne ye koye bibi te se marching na meka na eno de se mo ne Monday mo de ma holiday a mete ase ba normal one ye de ye ma ya ye mfama say si Sunday yemfa ne Sunday si weekend be abisin yemfa ne sa me so madwen no eja na nso me so madwen kyerɛ ne sɛ si memenda yemfa ne memenda kwasiada yemfa ne kwasiada vi sɛ ena dwo ya mo de ba yi ama adwuma ye ne ho kyere ye because nka bia ena dwo ye working day nka adwuma nyina be kɔ so nti ma srempen for sɛ da ebesi no ɔmo fa ma sa ada no ana yenkɔ yanim ɛna afɛ su constitution so me madwen kyerɛ sɛ srempen for sɛ enema bebre bi wɔ hɔ a enkoye ti asra omo se niyama bebre bi omo yiyi mfirim na emwa ye ti memofo ni nyina me so ma dwen kyerɛ no me so ma dwen kyerɛ ne se yama ni si Saturday a ensi ho a ti se de me bla ba akono kan ye no si marching anasa ye ahoɔden adwuma bi di a yama ne enya homeda but se ensi sa na esi weekend na yama ni si ho na ye nto aso because se ye do ye samwa ye ja ya yere ne ye ma ho ene ye sam akwantum ekom ko ana ekun ye ni de oboa ya ma wanu abibi kura ma ye di edi ye sramo e basa mo mani si wa ya damase obeka na asemo kan ma mo driver for no epe na omo so aye omo ye adwuma e wo banks ene ade ne so e yo ena edi kan ye no se bank de what bank ya onya adwumaden se adwumaden no ti se obi a okoy 6 March ne ho ko ne ba ne de wa bere eti se kosi weekend ya ka so won home Monday dia fine na obi a what bank de mkro to condition mu dada enti anu bi enka me nko amadwen dia enko won kwadwuma so okay enti se si ane de mo ka kire Adom Trotro nyina ne se enka beye na safofi da bi eto memene da anase kwasiada mpenifo ma ne nka ho a adwebre o omo se mentwe emfa nko wanim omo pe memene da no omo san so pom kwasiada na adwoada no edwuma nso asanso akoso e de amomo enti se si ano Trotro no enya ye ma mate na bet na se enti aye den awe